Kumawu TV aba Amansane yena yebimu Kumawu TV aba Amansane yena yebimu Sini papa bena upe biyasha Debi ayana me wadi bi ayana me kase mini amalam anaso for comfort mi kase wo mbehe wa gabo mbehe wo shebrem mbehe wo dachi e bi ni wi ase da apart from me nyame amesoma e bo bit me kase na wo say e se be gafra o yabo dua mbe dani ama ya wo dua bo no mo different ya papa o ya papa ma ya tamfo enti ne sa solid dan na esi ho no o to collection 100 billion no bit top bob ko sha solid dan ho e bright ma atnatafo na dofo dia o no wa shira che wa ko to collection 1 billion ye hwe twem atwere no ye de wo ana se obi tumi kokofa atwere yare no ye wone ma ne bi wo ho a ewabusuan no mo na ye kase ewabusuan ma nya se ewabusuan no da bi atese bi a wo be ba santeman mo anaka ma mu ha obi timi wo akola kete obadwene ho wonte ase because se wo kokoji motia ba fia awaso wo motia no so bi a me kase unwu ya wonim de obanya sika to ne nsem anahye sika bi ani ho to nsem anahye ya dwaman ni ani bere mama ba ko so aye frɛ ne kwawman mu odu eastern region e kwawo asundie nkawi bia o hey ene anwumre e wa Kumawu TV enche kese ena mede efri Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center akachi ede bre wodu e brada anwumre se na nonso ebo a twedi ampada ro dom ye ne nsu agugu kakra e wa santimantam ya na aseda ena ye nyina kokoto dwani mu a na yada alase kache se do waye no e bro adwen ene entiase so nenso yada wofro a onyambe na Malam Muhammad so na wa bie wani e o wiase ene sunsun mu na minimisa ye be wi adwumadie no na aya adansedie e de amawo awutie na sa boa ama wa yare bi da wo so no wo be dan yenko ade a hwedi ampon e fa Malam so na watimi atenete e de amawo ye ne won tonchia na emum ye nyame adi se e nyame penko ade a wo ba bibia no e be ya asumdue Malam Muhammad atenase mama papa akwaba na afi ye nhyase eni enko papa akwaba ya nia bibia boko de boko apa top ya kama pa o ya samu apa yemo mpai to bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amen because bibia ni ho obey otumfo nyankopon san yeden enim enti aha ye de ahia nei ayi otumfo nyankopon dim ti yembo mpa ye se nyamembo na biribia ye ntime hia ye hia nso a ye hia ene bra ye ni gie ene ahwa nteme so mechia asante mane Kumawu TV sini wo mo hwe Kumawu TV biara ntia so no kon yeden enko momo ana Unity FM 87.7 so a ewo kwawman mu Eastern Region o Unity FM atiefo nyinara omo mutie no online ene bibia so memo obibia good evening na ye nche abogafo no a omo so e ano mo hweye no ye abogafo bi omo hweye pa ye che omo Canada omo London omo US omo Libya che omo pa entina ya na meba radio so na TV so ya na mekase the whole world ya kasa Malam ana Malam Muhammad me yedenia Malam ana me yehinia o Malam the whole world me African oba African so Malam Muhammad me ya Ghana ni oba Ghana so na wo bisa Malam Muhammad me yesiremuni a oba kama mo ya kasa tani me sa ya tani ana Ghana me ya Ghana ni a me fresiremu no oba bisa sa hefa ana Malam Muhammad eye na adwuma babia me ya adwuma na nkasa no ewo Eastern Region kwawman mu ana kwawman mu no so no aso etese ese Asante Region ya wa Asante Mampo ya wo Boase ya wo se na bia me kokonta ase eno wo ho me ba ayi ana ejoso ana me ba se eno mo na ye de ewo ho na Malam Muhammad Eastern Region so
me wo kwawu atibie asikafo amantam okay kwawu atibie asikafo amantam Eastern region kwawu atibie pepo no so baby a na edi Easter pa na ka se Yesu akobe poso akobọ mpa ya wa sọrọ so ko mountain me de mete mountain eno so ha na ate pepo no so ana ente se ye huhum bi na epie na epa bibi akata no so a anya me na me de kanten be kata no so ente me wo pepo no so okay Malam Muhammad juma de be no die okay yakasa malam ankasa na o so kwaka malam anabi amedin ego yine so a TV ne so a ye hono se Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center aya na menua no modwene se anka meye kramoni ana na menye spirit ni enfri ho enye na Malam Muhammad Herbal Center dabi because majuma na meya no ayo obi a honhom ekutia no ana obama otimi bedru me ho a ana nyankopon ya adom a honhom no befa na kwan no onipa bi ana so ayedan afa na kwan ente se ya sade a hefa na yaka because aya na oba ya se hemfie yaka tumi ana court yaka dan mra ana de meka what ya se ente se tumi dia ana ono no ba bedru a me Malam Muhammad so be gina Allah dimo a kire nyame tumi ama honhom na afa na kwan na won so ayedan wafa wo kwan why free ana Malam no on se Malam ye wo mu difference bebre Malam obi o ya kasa Malam a yanti ase obi o so ya Malam obi hu nkawa niamma bansere me no kasa ade ba che 6 won kum nwan kura wa kum nwan bra ba ya 10 ono o ya Malam ontime nka janso nya Malam because dini de sa wo ka kira me se wo di Yesu ahwan na betima ka kira se yemfra wo Yesu ni ma brand bi ko fa ne ko fi Yesu ana de me ka wonte de me ka na se na no kware na ewo mu ne Malam no ye wo mu difference ye wo Malam ni bi wo ho a ono o kire nkwala mankranta o kire nkwala de ase Islamic school to ye teacher ni ono o ye teacher ni Malam e ye teacher ni sheik ayo bi ati so peni bi odim o ye kronkron na difo na yimi stand eko Kristo mte se elder imam aye sofo nti se imam ye sofo na Malam ye teacher de ya na ke se de wunnim no ana wasa merchiraw ana sa no so no ende no me ne wo kasai obi wo ho a wasue corona wie a wa bone degree so wo de paper man so me ne entrance no nchro corona na nkasa ntime nchro digital translation you know what the translating ntime yadan enchro ente sa ni pa no no okwasa na ada so de ko papers e wa ban mu ana bi adwuma mu say bi ayes ma bome degree ene ne wo ho na e bi atama na yesua corona ne de papa na ye brew by this time ye ko pagya begu ho because kan ya wa ye pagya jagu ho o se bronya duru a mo se bonfire wo ana ya kan se aha na wa pagya o ma pagya to eno ana ye de kiraw wo kiraw so a ye de na nyese wo tworo ana ti dabia no me ne wo kasa ye wo niam pi wo ho a ebia me Malam Muhammad obeka na me Malam ye wo ye nkramofo ne bi obeka se Malam de adan oye kramoni o obeka cho se Malam me ye yenye nso mi bisa se wo ba ne Johnson wakata so a o ko hospital doctor ko wona pani ama na ja Johnson na ehia futu so ana ehia futu e wo corona mu akala na Johnson kata so na peri na Johnson no metna se na me chro na me de mano no okono mu a Johnson na bejai wow ana Malam no ameka wasam no ye wo bi wo ho a oya Malam ono na Malam no oya na se efiri ha ekoduru te se bi a ofiri no of na wabaha te se safo ha wabeduru e bi anso wasinzongo ana wabeduru ho no otu nani a ohunu de oye e bi owo sirem onya salon no so onya kristoni nti wabeduru no de ne ho ayedan abom nti ono no de ne ho bom a nti de obeye na se ono so oya Malam what the American na say ano de no ho bom no e bi anana na kura wo fie obi pompo duro na na wo enti ohun so bi yare pompo duro de kan ye gya ye pe no kakra ogi ye ntina ja so ha ye de se me bone a menya wo na afiri o de me ka wade aze me bone ho a menya wo na ye da afiri enti ono no wakogege ne amana na wafre no ho se ono oya Malam akonya tumi kakra yes na se ye wo ye wa asofo bebre wo ho a obi ye Kristo no timi hu se we sofo de yi
enye sofo no emfa kwem emfa ne kwem so ne hwan kwa kaza ne difo yi emfa ne kwem eno wonye obi a obetimi aka na yenye timamofo no na wose wo hu ne se na tie na kamala mpa na ose kawa na ebo no ho ban na danyankopon be soma abofo maleka no mo se ana o twi no owo se ne wota amaso on beje wo kra na mra na hwese sa kawa na ebo ho ban na obetimi ajewa danyankopon be soma se yambeje wo kra na mra no ya hwese sa kawa no ebetimi ajewa na emwa oh say debi aya na me ka say papa wo de ma memfa me telephone numbers no emma omo a omo tie radio no Unity FM 87.7 no eno ni Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwawu atibie asikafo amantam no monge me telephone numbers no 0245 77 18 01 0245 77 18 01 Monsanje Voda no 0200 797 887 0200 797 887 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwawu atibie no me telephone numbers no email atibiemalam@yahoo.com atibiemalam@yahoo.com website ni www.malamuhammad.com www.malamuhammad.com oko Google map no so na bia wo search me atibiemalam onya search atibiemalam Google map no so a e be kire obabia me location me fie me bibia me yeden e babia me wo enti Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center ana radio for no motie me no se wutie radio ne bia da bia wat Mala monka e bia wutie e bia wo benya kuma wutie nso so a wo de koto kuma wutie a e bi ho kra ya mo pese mo hu me ana dodo na nso dwene se de ya me ba radio ne TV beka no aya me tworon ya e bi da ko bi busa me se na o ya ade ofie na na TV nso bu a odem but na o ya de o kitchen na wutie ntina na adwen ye ne se okutaw no ru adem no no se nsem aka nyina wutie mo ntwere ba ho kra yes and ka we na ka ma professor ana ya kana se titi adifo no o Bible school no aya gift aya chade da bia na me ka se hwan na ni ngoma a wonam kroma osubuku da bi professor bia ni entenda me ne wo ka se ye wonne ma bi wo ho a se medi imam be gina ha na asofo gina ha na ya ka kire na se yamfa Bible no nto ho ne yan yusu ya adwen ono akọ school ama na maame ne papa abra tua ne school fees yan yusu ya adwen ka nyamesam a ontimi na me ne wo ka se e bia onam na bia bibi koto wa ju ko bia Bible mu ansa na wa bompa ya na se wo ye gidi ni dia wo se bire bia no nyame asam e wo tirim enna mada bia na me so me ka se endeno de ma mesre me ne na Christopher okay da bia na me ka se me ba TV so na me kasa aya me ka se lotto number ayantro instant money ayantro double money ayantro yese ebosumi sika de ne ayantro pocket no dry fasika se na me na me se ne ubi ayantro me kasa ashamu mana mo se no na ayantro ayandada na sabe gafra obi ti no te dan mo so be mo kwasi abansoro no okira abansoro so no mu twa ba be o mo cast wo papa to adwi mu na sabe gafra aya bisa siniyifo yi anya editing na babire o mo ye anti dabia na me kase sabe eduru ba bia awase ye nipa ya kano kware e kire ye ho ana sa ne ma na ya me kase lotto number instant money pocket no dry ene busumisika esene misika na mesene obi dabia metena na me kase eyantro a Kristo ni akwa me ya twa na dintino obefra kase ye no kware ana meka na se woka asam no na ko kakra bi ko twa Kristo ni pa na ye buafu gigigigi awase wo ho na se etua wo nyonko ho a en kase etua duam etua wo ho de etua nipam ene de enye because now no o se me ye program wa papa bi frefri adwura ana o se wonu watamfo ana obi gidi watam ana wonya abotre na wotie ne din enya abotre entwe ho mfa na nya ho
ɛwɔ asɛm a ɔbɛka a wobɛhu no sɛ ɛwɔ weak point yɛ dan ɛwɔ hɔ bakɔtena adwene ho pa no mɛkaa sɛ deɛ na obi bɛtumi abɛgyina radio so aka no sɛ ɔno ɔyɛ kristoni wɔyɛ kramoni wɔyɛ bosonsomni anaa ɔyɛ ɔhene wei na wɔyɛ ne nyame nti ebi nni hɔ nipa ne bɛdwea wo nte aseɛ da enti sɛ wonya abɔtere tie me metani a meyɛ maalam na woyɛ kristoni na wote nneɛma bi ase a wobɛhu no sɛ woyɛ mistake nanso ɛnam sɛ sikadie me ne wo kasɛ sɔfoɔ bɛtumi afrɛ wo aka akyerɛ wo sɛ adeɛ na wɔne maalam Muhammad yɛ program ɔpɛ wasam enti okay sɛ ɛnam wo so nnɛ ana mekɔ kristosom nso a na mebisa wo ahwɛ sɛ dɛn te sɛ me kasɛ metumi aka asɛm obi bɛfrɛ radio so ana TV so ai me bɔ mpa sɛ Yesu yi ne ho ade nkyerɛ me enti sɛ wo sɛ Yesu yi ne ho ade nkyerɛ me de ana kyerɛ sɛ diifoɔ no mu a ɔmo ka sɛ Yesu yi ne ho ade akyerɛ mo no ɔmo yɛ abronsanfo sɛ ɛkyerɛ sɛ deɛ meyɛ nyɛ ana wo sɛ Yesu yi ne ho ade nkyerɛ me okay ana kin wo ne deɛ me kana enti yɛ wɔ nneɛma bebree a da bia me ka sɛ mesrɛ ayɛ atie ana da bia ana me ka sɛ deɛ na yɛ me fɛ sɛ anka sɔfoɔ bi ebetumi aba ha na waka sɛ maalam wo program a wo yɛ me ana me de me sika bɛtɔ airtime na waka kyerɛ me sɛ o challenge me na nka mama sɔfoɔ na aba ha na wabɛkyerɛ me sɛ maalam tight na abosom bi a yɛyɛ gye no tutusu dudu no ɛyɛ mmara ɛwɔ se yɛtua na sɛ deɛ woka no koraa no nka nyɛ no kurimpo a na ahwɛfoɔ no nso hu sɛ indeed yes enti no sabi gafra da bia meka sɛ onipa anyi de obi wɔ hɔ sɔfo be prechi wokɔ boson konfo hɔ a obenya sonsoanso wokɔ maalam hɔ a obenya sonsoanso wo so wankɔ mu bia nkyɛn ada na kristo na wodo ho adwan no nsonsonso bɔne na wonya ɛyɛ abrabɔ ka anya abrabɔ no asɔfo ne yira yɛn imamfo ne yira yɛn because anka we tutusu dudu ho asama me bɛka wa ha asɛ no ma asɔre hey tutusu dudu anya bosom bia na wɔse nipa wotua because usika wo gye no wadwuma katua ne yatua ma wo enye wo mfa so wo yɛ adwuma ne yatua wo ka yɛ wo mfa so adwuma wo yɛ ne yatua ho ka ne yatua ho ka enti usika adwuma na yatua wo ka na wudi ne ka wansi de na wo de to hɔ a ɛno na wo boaboa no afe no na wo ne se menya ebia 20 Ghana ma menyi wansi de enkoyɛ tutusu dudu na wudi ne bia nka so ebia nka yɛmfo so enti papa wallahi sɛ wo si wo koyi tutusu dudu na wunua bi brɛ wo yira akom de wo yire ana ebia wadafo kura wo na eye best friend no brɛ na wo koyi tutusu dudu no brɛ emfaso bie ni so enti wo pa wo koyi wadi ama ebia ka wo koyi tutusu dudu ana wunua brɛ epe school fees so se yɛmfa kaza de ma kaza na kaza de no se yɛmfa ma kaza na me bi sa wa hwɛ sɛ wo koyi tutusu dudu yɛyi tutusu dudu mfa ma yakonta yɛyi tutusu dudu mfa ma yase because wo wase wontimi nkoyi tutusu dudu ma no wonua wontimi yi tutusu dudu ma wonua so obrɛnti no me tutusu dudu no me koyi ama no obi a wase yɛyi tutusu dudu ma no enyanka akunafo ona omuni bi homobro enti ndem bi sa me no wo me no ahwɛ Ghana ha ohene bɛ na yɛ homobro wani asofo bɛ na yɛ homobro wani asofo de bi wɔ hɔ ebi wɔ hefa asofo yɛtua ɔmo ka ɛyɛ ne nneɛma ɛnyɛ mu nyinaa o malam maybe sa wa ebi wɔ ha baabi wɔhyɛ no na sɔre mana koraa no esika koraa bosome no enu tuo na Ghana cedis koraa enu tuo na Ghana cedis nti no saa asɔfoɔ no totoso dudu no yɛtua ma saa asɔfoɔ no wotua ma na because asɔfoɔ no ɔwɔ so wodi yɛngi saa totoso dudu ɛnka sɛ yɛde to asɔre fotoɔ mu ɛda kɔtɔ bɔ dabi ɛnyɛ yɛde to instrument ɛnyɛ ɛni na collection na woto no collection na omoto no collection mo de yɛ de so for be frame wɔsi collection enso ɛyɛ ni bere da bia na meka sɛ obi anane yɛti bebrebe na ɔma pɔnkye akye enti ani tie bebrebe ne homasoɔ no ɛna ma nde yasɛ yasɔre ma ɛnde sɔre bɛn sɔfoɔ bɛn na neba ana sɔfoɔ bɛn na bɛka kyɛ so ne wadi yie a me ka kyɛ wo sɛ wɔn kɔ malami ana konfo bi ana wɔn fa no wɔn kwadwane akɔt oh me na me ka kyerɛ because sabi o kase de ye no nko na obedi akira ɛdane no mia no ha oba mo so because sika wadi me bi aka ana wodi bi kɔ wuyi afiri wo ho de wuyi afiri wo ansa sɛ ba wo ho ana ɛsɛ saa tutusu dudu no ana nka wo so bo abɔhyɛ afato bo abɔhyɛ wa sɔre dan ho ana fa si dan ana fa paint wa sɔre dan ho na wo fie ho na na mo sɛ saa sika na ni ho kwan sɛ ɛba wo ho
enti se wo de koto so bo ye de ato bo de acha so dan ho ya se eno ana ye tutu so di na papa nya no kware Ozo. Fom so ho pa. Awusia okoso ewiase ne sunsun nsem dwumadie. Branda bia 7 to 9 na ye de bro nyamre ene Malam Muhammad Isia na yedin komo wura sunsun mu ewura wiase hwe ne ya wo ye meye de ensem fata wasi gyaye na de ye betumi aboa na ya kirew ekwan papa betumi aba na aboa na yare bia da wo so bia no atumi akọ numbers na go screen no Malam numbers betumi afrese sia na eno betumi edi nkomo de numbers na go screen ni nyina no betumi afre bi wo how bia wo de frɛ na Malam mano no bedi nkomo na afi no yetumi ehungun so wo ha Malam yare be sa ne sa na wo sa o sa de nim so wotenete inshallah me yare a mesa da bia me kase wontimi mfrɛ drasto ni embisa na hwɛ sɛ aduro be na otom de me ka wati aze wontimi nko frɛ drasto ni sɛ ebia aduro be na wo yɛ dan woton wo na obakase me pa aduro we no ni bi o se me ni bi okay de me ka wati aze na metena ha mbeka ndwuma me ye bebre na so nya ni nyina na metimi atena ha aka ni nyina yɛ dan awi adwuma me ye obi wo ho a o yare etwere yare etwere yare bi ayo sei ni pabrabo etwere yare se wo yare twere yare na wo de ko hospital a ebeboa wo de ko hospital na ebeboa na problem baako a ewo mu no eno nie okay wo de ko hospital ye be ma waduro obeye dan twi no obanum aduro no enso yare na nko ebe hyehye wa ma wa ye kama enso ebe ma nipa na sabi atiefo mo mfanche obeye gimefo osi ho a na osresere na ma basa twere yare bi a sabi obi bodam na no hoto no ayase na so obi a wanya twere yare na de me kana say twere yare a me no kase ye wana kwan ene na aduro ayeye na ade na wo oboa nipa na wo ye afiri ne so anya se wo ye na ebi ayede aba uyi afiri nipa na so ekokura emba biye na so ende no sebe gafra obi yare twere yare na o se me kompaibo nti ye de mpaibo Jesus entimi ma twere yare na nko ene na ma wokọ kan ya se yanka sabe okọ asore obo mpaye me so me kọ asore me bo mpaye ana o hawo na aba kwan ben na obefa so hawo no be gi wodi aduro ka ete se kuro dawo nan Malam betimi abompa ya go kuro no so difo betimi abompa ya go kuro no so konfo betimi abompa ya go kuro no so sankrofo we nyina abompa ya go kuro no so na wan hohoro amfa aduro ngum a kuro na ebewu ana ya beche me se ebewu ebi kwa na enwu enti no se ye sana tie de ye wonwuma ni nyina no kware no ene na wo kwaka pa ya se yanka enne me se ka se ye ka no kura kire ye ho meni me say program ma starting hwe o mo bible mo eno koraa mo se me wie me bie 4 lines se me pe obia ntimi mbo komshefo ne din baako nipa 30 pe din ma me obia ntimi mbo komshefo another for because komshefo mo ba sa so ana mo kan say adifo ana say komshefo na ya adifo o mo ya baako 1444 okay 1444 no obi ye imam obi ye sofo okaso mbo baako nto aso kura 15 ebeye problem aman ommo 30 pedin ebeye problem na se wonnim sankrofo ni patete yedin a obeye dai akase wo de wo sayare untimi because adie bia na wo de eye okay because oba Central Region na me kase light de start wo ha no ebia Central Region ha first no electricity ba no ebia na transformer bo Central Region return ene kan transformer wa Central Region ayagenti load no do so na accept abaha eni ntina ma nyankopon ahyehye komishani bia oba bia no se we no ye se asana ya foforo no de foforo de ama we ya no de we de aba we ya no de we de aba because adia ya komishani Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyeye Yesu ontimi ye mokwata adia Yesu ye ya komishani Muhammad ontimi ye mokwata adia Moses ye no Yesu ontimi ye adia Moses nso ye no Yesu ye Moses ontimi ye enti eso no bia ne na adwuma okay enti wontimi nkofo Moses adwuma emfa nkoma Yesu wontimi mfa ya komishani Muhammad sallallahu alaihi wasallam adwuma enkoma Yesu anase mane nyeye eno no na wo koka ase akoye problem kase
enso anka menu ye gidi ne wonya abotre din na wotia no one de ne san de no dom koye Yesu o de san de no dom koye ye tenase a ye kase wiase nyina ende Yesu ye nokware Yesu wamba mehwe wiase nyina so Yesu ba ya Israel atwi no anayaka Israel kuro no ana obehwe so Israel kuro no pe ana nyame ba na behwe so enso ye kom hye ni Muhammad nyankopɔ ma ne behwe wiase nyina se be ya onko ntokwa atwi no me hu sana o se be ya on be so nyame Yesu nso Israel kuro me de wo Bible no mo me de atwi no me hu sana me kan Israel pe ana nyame ma ne behwe so Solomon ono so ahindie no ebe fa wiase nyina Moses enti saa na ndwuma ni nyina etiye enti se wo hu no na wo fo so wo ho a de obeye nyina na se ankadiam pa menu ya Kristo ni wo fie otia na kramo ni wo fie tie mi na wo Kristo so mo ne te san na difo pa na wakọ woro no mpa boye kotobo so wo de asam na me bisa okopɛ second power enti that time no sebe wonyankopɔ na da utrimo no nyame hu ya mobo na nyasa twi kasa na nyame kasa anyasa wan he be kasa tani we akwase oyakwase ya no mu mabale kan kwase asam ekira yen enso na sa obi anso ya kwase ya anya nyame anka me ya hwan anya nyame a wo befre wo so ye Kristo anya nyame a mefre mo so me ye kramon enti die ana me ne wo me no beye na yahunu nyame akwan wo di asem na me bisa ende no guase no wo basa boni a ye widie koso wiase nyina eye nkramofo na Kristofo enti me bisa wa hwese fa na say example wo ba asantemaimu a akonfo no ye dodo wasen enso boni e koso no amro ben eye Kristofo ene nkramofo enti ye nyame som na nyankwase anyame na yeso ye ndi no kware no because eye furu pasimi nkomenya no kwar nasa because anka tutusu dudu software ba ka kira wo say eno aye de to ban ye de yesi emu ana bra na nyankopon cha asase no na omo nya bi so omo ya software no enye ba no osimu ntua tutusu dudu no mo fa nili ene software ye adwuma na wanya bi o se me de ko to ban no hie ni humobro ni bre obi wasafo no mu wato collection tutusu dudu saa wo calculate ni tutusu dudu a wato a omo so be 120 million eno yare ye gine 50 million okoya ya sase gi ye de wo bo afore na so ya de nipa na be bo afore no ye nya 10 million ya manipa ne 2 million na ya safa 8 million se ye de koye nyame adwuma nyame betua oka nyame betua oka pa enti nesa ne manenti imamfo eni Kristofo asofo omu nyina manya papa ofisi nyankopon crazy no bon obi bre wo de nipa na si ho onu nti ana wodi asi ho wonti papa wenti na ma ne yare enti na ma metua 10 million wenti na ma metua sei ni atete so enso wo wi a wate so wo so de koye nyame adwuma collection wo di that very day no aka ya papa wo so wo de ka ma ne last week na so bi ka so no experience se saade no wasi bi wo ka se bi a nipa no hia 2000 ne ye to no nya 4000 I was saying 2000 now papa ne man ne 2000 to dabi papa dabi oyo onunti onunti ne yeyi man onunti na manfo nya odon di eyi man no na ka collection na wo to no ade na yan ka se wonti sa collection ne yeto ama anya nipa na wodi abesi wonti na yeto ma no o yarefo papa obi no owo akoma yare media na meka no mahu me pese we no ehia me enye sebe ye nkramofo ne ye niam bia enye ye di sika bakra se ye mfa nkramofo asole dan no ma chedi ete so ye sore ye furu brimbrim se ye fo nyame ne ya ka kire me amesi wo ye se menim nyame onso onu a sebe o ye kramoni Islam by this time yi amene o kase tasba kura no o ya sore dendende onso masala chisika wadi o dia ni mo mena wadi o mo ni bi ni ko to kakra ketenkete no a no wadi ye disika ma fast in time say e bia monjema amu a omu ni bi ni mfa ya no no ateso no de atoka no na minie o ka yes de hia no say owura salam alaikum na wa ye kokoti me ene doctor we me na mabo degree we ayan kwasi asam degree ni nyasa o degree ni ya wonya mesom ene no kware nti bribi an me kase ansana
wo be so nyame anyame beji watum beji wadino awoso di ne kware ma wo ankasa wo nipadua no na wakodi ne kware na ma wo yere ansa na obetuma di ne kware ma wo nyame som di no kwara ma wo ho di ku ne kware na ma wo ho na di no kwara ma wo yere na te se bia me si hoi e bia me ya mala me ne wo kase me yere kware de bia me yere ne me kose me ya mazam na wo a wo si hoi na wo yere so so no wo so wo ya maza na wo yere bia betuma ni me se me nka bi ma nti me ankasa me kasa asam no bi sa ho wo wani no kwara ma ho ama ni no kwara ma me ho ye bi na me so me ye bi na betuma me se me tu ofuo so mama na nkasa muni kunu yes ana obetu ma ko ma na ma ko ba na fo da na ye yes eno so o mo se ya enhwe me ti asama me kan enhwe ne dia ande me so no aya mun yi kram Malam Muhammad ya kramoni na mun ti asama na me kan no ana ono na dia ndo kasa lafinta wo mu na mo ma me lafinta bi mfansara ye ana baba we dia me hawo ana dia me ka wo dia me ga ahoma no ende biscuit na enti no enti obetumi afre mu bia numbers no Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ya numbers no the good screen no obetumi afre mu bia na mo nso amutie mo amutie radio no so no enche ahoma no ebetu da na obetumi enso afre. We are live on Kumawu TV and it's live on Facebook Oko Eastern Region so Unity 87.7 FM and so yeah live adwumafo no obia di ne huni gunu hunti no uba Eastern Region dia ya tumpa utie ya be kwan so mo tumi afa na numbers no e go screen no say asthma say heart problem say diabetes say atwere say adwuma na wo ya na asai wo saka adwuma na asai skato zama na ahye papa no so no ya adwuma sikato mi samu ana na sikabe na ye de ato ayi tie o da bia me kase de obedua na no na obetwa ayi ya dwaman na papa bosome ye ma 15 million wo mpanafo me ansa ana wo mpana me no wo yire wo fie wo mpanafo nyina o mo han dan wo soso mo mpanafo no ndi no kware ma wo bosome bia o mbe yo muti 15 million calculate ye de bia de wo te wo no ka che to wo yire ntro se ye ntua ameka na wo yere de aye de nam majum mekunu ye adwuma ne katua ye tua na kaya ma na 2 million nso na oboa abasa nso nyam betua oka ade oni bi nso yo ni mpana ni bi nso sika tore sempe anam sika nto wo samuna cha na me se wo no kware ne sen because e bia me se wo bebumi oba wo hu oba sa me ware wo hu ya mefe wa ye se wa ya ba ye so mpene e bia na onani da obi so obe ware no wonti waja no wo ko fa ya wie wo so white wo no ho nte wo mpe because e munya wo de emunya wode enti me ne o kase odu ya kube e wo vie ne mu nso ne nya de ya twato twa we de papa me ha o se munya wode waja oba no enti wo ja na sa na ye ne ya ono owuro no ho no de ne tutwi fom no odome wa ebe ya adwuma na nya adwuma enti ye adwuma na bana ne ma nkwa yi ene obi na ye enti Malam se ye numie bi na wo so a me se bra obi wo ne yefu nyensa ya kaso oba bi wo so onwo oba bi so o se mawo na me wo ya no be ma me ware be ma na enwo anya se be ma na enwo oba no e bia nyensa wo no be ma ba ko na oba be ma na wo na nyam ya wo na wo ya no e bia ono so ya ready so be ware wo be hu kwa me no wo se we de oni sikanti wo mpe no waja no no ka cho so bo sha wo she me na se ne wo so wo ware me de no so adome wo se pa de agwo de wo da enti no sa na wo ko ware ya wo be wo ono sori ame woba be mani ni ba obu wa problem ne firi oba no be mani bi wo ho so a adenti na ka be ma pa ye so wo le spam kan adenti ya edie mu ka ho anya ye anya no kware because ono so no wa kwanye mo oba na kwanye mo no o se menyanya sika ye me dwuma na me ye no adwuma no enye ndi mo ma me nya adwuma na me nware wa tuma hwenya me anim ayi sika mo oba na kwa ya abortion oba ni ya abortion wi obehuno ya se ayi Amina na okwa ware no no ba yin so woro no ho se wo kwanya wo fa so ma me ya abortion and wo so ware me awo de awo wo da be ma na sa se ya sa no aponcha ya sa no wa ye kutu hu na bere ma odaka mu kama nso me no ka so wo da was your dey obi no no ehun no me ba yes enti me no ka se ye woni ma bebre enti na Malam Muhammad ka kira wo se die hia wo no ana tu anamo na bra adenti na wo ye oba na wo ngo obi so wo se me wa koma yare Malam se bra
obi o se malam me da na dwo a me so da ya boni nizo on na pra do tie da ya boni obi say ya bayifo be communion malam difo ko say ya bayifo de mbayi eye ye dwaman na de sa na ma ne maye oh sir na me ne wo kase saman da ne ho nipa nso da ne ho nipa dua da ne ho nipa fa ne say ebia ende fa ne say kan dey weekends na ebia saman ya da ne ho nipa aba adwuma bo ha de say wo adwuma na wa be si nipa na wa pene no ne ga na da one ga na da na say ga na nya odoma na nkonya ya nka be ma na wan nkyai ana me boa enti say honhom no so nya odoma oba no a wo oba na ma ho kwan wo ne be ma na da no honhom no so nya wo mu kwan enti wo be hu say anadwo bia wo be da bia no eye nsu a anadwo bia na wo kra ne nam nsuo mu obeko malam oye wiase ni difo wiase ni konfo wiase ni wo so wo kra firi nsuo mu nsuo na ede bonipa yeso wo firi notie mu na wo be san ko chino what did they make another enti me no kaso bisim malam me so da na me di bola so honhom da na ho nipa ba krom na wona na da se kem wo ye oba na berima na ye oba na wona na da no ye berima na wona na da ono so anya odo ama do wono no anadwo bia no na ono so de wo kra ne na mo bola so na wo didi ama obi so so da ya na odidi wo da yi ma de ba ti bia no wo yare na se na me kaso se wo kra na ro aho you did the can around yes entine say so o control wo kra na de koy enti ya sana mala Muhammad say bomodi na bra ko atibie asikafo amantam obi me no kase kuro da obi nan ye bo mpa ye de oyare ma na so onsra ane nka mon kan kire so mpa to pa ye o si kuro bi kura fam guso ye sani pa no kuro na da wo ya mesa bra obi wo osa odi achisa because obi agitum say anabi yi say yesu di mo yesu na obi an yam keka ne ye ne ya ana odi yesu osa no te e ma nipa no ma ne tafere ma ne jaye bisa we say ayabre ban difo na wo kono so mo mpaye no ayabre ban ono de age oyer me bo mpaye wo osa be kono de nsaka apapa emfa enti ano no wo ba da bre no bra na nipa ne yam keka na no yare sa no yesu ehwe din no ma na ni so hwe na ya nopa o ma na ni so hwe na chise no ana hu se wie na pie ko ana hu se e wo se bribi wa wie na timi pie fu wan te se na wie koto na ye ko no eno ana yesu hwe ya no hu se eye fukuro ana o sa no te na ma no difo ne mo sa de we ana nti wo ya difo a wotena se na wo hu no sa bre na ena me ka se anka nya botre na nka me nkyere wo na me nkyere no ono de betu no ho enti o pambra na me nkyere no woni so ono ne yesu no ogine di osom no eno kra na mala Muhammad medididi yeah because obi o wo ye fu yare no me nkofa ye komshene Muhammad me nkofa Moses me nkofa ya kana say Noah me nkofa aye Solomon aye yesu di mo na me de be osa na ebeko enso no ye Kristo ni onim ujina de yesu ye no yesu ye no so ma ye ma kyerɛw enti ono kura so kosa note no kura sia onim se mpa ye ben na obebo onim anka anadwo obi ne kunu da ho na sofo afre na anadwo se me bo mpa ye ama da mamen so no onu kunu afaya no omo nware ye ogina ho si amen amen bisa we se aye Job wo se wan nyakopo ma ne nyamwo bebre no ana ye fre ne sai o ma ne nyamwo bebre no brasama anka se enkwakire nyakopo se nyamwo a wode ma ne ntina ma no somo o pa ma metumi nkwasae no enti that time no se brosam bi twam na wogina so amen amen brakora wo ba no woni wukunu da wo ndware ye wo ho fisa na wogi so amen amen no na brosam so kwasere tumi a ebe sai wo ware brosam betetew na ka na ju 1 o'clock obi ne kuna da osore ye o ma faye o mo ho wie osore praise the Lord hallelujah amen everything bara ro yere da ko za bompa oh o be bompa ya eni anya sa mudu no mo na ye de bompa ye se ma wie o wa wie de wa wie wa dware and we are to go dware na wo nware nte sabe enne mo sa anti Kristo ni adware kura wie no onu be ma da wie no ono ba da no wa san so keka horo ne be ma ko wan kasa wo no ba da kura na bisa wo se that moment no wote mo honya ne te sai wo feel sai ana data mo de sa de na kwakwaso bible mo wa dome bible no so adome wo de sa bible no bompa ye biara nyame ontie wo awusia o hwe we de me ha o citizens who want some madi
mo amutie TV no radio no so no Unity 87.7 FM ko TV eskafo amante na ho na Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ya kache no ye wo ye ni ba bia Ghana ha Eastern region ko TV 27 years na papa de aye adwuma wo ko TV a ono bia no enya problem na da no bi bu se ba sim papa we do mu so ansa o se amanfo tan wia ne pa wona adwuma media aya krono dia se ye bia phone line se ye ba kira me na ma chi akronfo sa ache elder nyame na aboa me enya ma honde se ya wia wande abro akronfo no omako deketa na so mo nim se ye wa satellite na so dada kino what dem kira and ya wi obika na wa frɛ ebi adwaso police na wa frɛ ebi aye akontase police ya wia me ka abrofo no omo wanim de akura ai akronfo no wanim de yese no sisi ano cars no mu wi omo nton o de car ne be ko se garage na watu door to door na watu bonnet na wa spray ho engine no o ba sa akoto sa car na engine akoto wo car dadam anti aye akronfo no ne ye hia no nipa na be wi awo no malam se wo de bra me na match elder e wati be last year 2019 ajama 30th January ye 31st nyina no dam ano de se yaketu ebi o mo ze o wi wa de na ko na ko to so ana me kira wo se ana asabe gafra na juma na ye no fashion kwala juma na ye o ya krofo kwa de abecho o mo se ana woni ana me se se wo radio so wa nkrofo tie mi ye wia wo nko ade a inshallah je me kasa me nchew anya duabo chire ni pa no de ono no yare ni ba yare ana yes bra yare oba on va se na bra na betu na tontia se oba malam bia ne difo biara obeka kira wo se bra me ne wo beto nchia no onye gidini because all the sa ha no wo de da nyankopon enti wontimi nkotwe nchia e maka kira ti se bia me ne wo kasai wo afiri ho akoto nchia aka kira obi se kuma wo TV ha no 15 minutes aya 10 million na wako tonchia wo bi ho se wo de 15 minutes ne be ma no 1 million nte wo ba manager ho ma na baje 1 million na be ye se bia na me ne manager ne yifu ta kon me conviction se ade 15 million ade na wo ba betua 1 million enti da bia no ade na se ade esa sa na tie dia wo de abra na yem fanto nyame ani mo he se kwan be na ye ba fa so because me ne wo kasei adwuma e wo ho adwuma bia ye wo positive ni negative anso anye o se ye duaba na fa han na sa yare na anye duaba ni nyina na mra ma ho kwan se yedi ebi ho kra wodi a wo bewu na so nda no anka ya misa ye ho hwa se adenti ananne sabi o hawa to kristo ni ahefa na wan fanchi e twira yare ye bia phone line sa wo behu awo omakoda asofo akuku dam adifo akuku dam ebitimi kase okura nkwala a wo cheche anso wa koho anye ye ayadendia enti malam e ka kira o aya wo ho problem e twira yare edam wonu bia adwensa sa manda beje title ya frɛ ne se sadwiam oba no me ne wo kase yem kramofo yi bi wo ho a yensem hono ya kwankwansa krase ne bibi wo ware me ni no ono no yi chop money o sa sore so we nkwan ye de de bia o ka mani trimbom yankopon ho mobo oba woni wukuna bre ende de so mpel malam so de bra because me ne wo kasai o mo say ye wo bia ye friend say mur guys na ya na time na ntem mpesa me kokwa na sa ye friend say mur guys ono na ye bo no na moja ni ne mo nsuo sperm ana ye ne moja ono na dakro ofamba bako 99 ansono ne sister ko nsuo no kofa na nyem na ka ho ade ntia ma 99 ni no nyem mo nyina the whole world when we to set just our record nyame bibia no nyankopon de kire yen so oba no hu no tiktok phone mame me pe mobile phone me pa atade a anka dakro no mame ni betima da na ya wana kwan wo ho enti me ne wo kase wo no kunu na tie on person no wo dada bia bonten no na mamba so anya ntokwa anya duabore awase wo ba na me kire wo mu guys ho asam na me kire wo akwan no bemma no bekwa agba oponko no ya nkonkoda onya hu wa na jake
onam kura no tika mu no opon adwuma pe na adwi chi wo so oba fie pe no na jake nto nya be fa ye wi a oda hefa na woko onko ba bia bia wono oba ana benma wono oba wo ho oso ma wono wonna da bia na wo hye nika yakoka jeda eba no mu no no wo beda ma na sebra no ko so ma ba ko pe wo yo oba benma na so ba wo de ma kire oba ni nya hu benma na so no de agye no da bia na fia ya eno sa no ye ba ye mfa sen na emra da eno de da bia me kasa wo frɛ malam difo biara o tie me tv so ana malam ana konfo no ogitum so ye rare malam rare konfo rare ayi difo obie ni ho be frɛ na obaka cha so ba fa wansi de bra obua hunu sɛ ye ntro anya drastor dro na woton drastor dro nipa no wo problem ebi wo ho be ba no onu ankasa ne ni ye na ekutia no ne suba mwone ene ekutia no enti ano de na waso wo ye otu no fo na wo ka se fa 5 million mra ne o sa enti nipa no wo ba wa na waso obua wo ho because o ko hospital wo kura insurance kura no je wo sa boa wo e bia wo nim se ndro ne bi wo ho a insurance nkova ana bi so wo ho me mala men insurance D4 ne insurance conform ne insurance enti wo kwa waso obua wo ho because obiti yen ya okọ hospital yeso owo yesika ne wo kan sika sa wana ndi agina to 2 weeks no home obi so wa ne tie ne ya ne ya ye no operation obi so tie ne ya ne ya ma na para na wa no ente sa won ko hospital wa doctor be ye de ho to ye operation papa yare bia na ba won nsem a otumi sa na mame ya ho ne bi ho kra nipa ne ba maka se mintimi onko because adwuma nyina na me mala Muhammad amisi wa na difo ana konfo be kaso no nko aye adwuma nyina wa sazo so na ye dia na kyeso no Nyankopon akwaye pe Nyankopon so mpene ma wo nipa endansani no no nyame ye pe da never enti adwuma na wo ye no ana waso wo hwese ye de wo hi na wo betimi aye de wo hi na wo ntimi ye nipa ne bi wo ho a waba wo nkyɛn no oya kronfo papa oyare wotunufo kurana o ko ya na bia o sa ko bokro no sa nipa na wo boa na sei o de asam na me bisa na sa djuma ye obetimi ne kunuba no kunu no on ne beba no na ne kunu na maboka mala me ba wo haide minim sa wo no de obetimi aboa me wa ba wie no na wotena se di wo be hu no o wo ho a o me se ade we mi ntimi ye o wo ho a na ba Oma pie no oba na saba me de ginisika na ono de ya me de me mpasa me na wo oba kwa ya family planning na won de ne kunu enam se onye aduro ma na o se be ma na ho nya fe ono no wo Nyankopon saare ni pa wo me na me ka kira enti me no ka se ye wo niam bi o se me si wo be ma no wusika yes na person nya bi die edie na okọ ware no ono no di ono no wo no family planning yes na be ma no ma de sika ko hospital yes bebre ewa si esu na me ka kira wo no se adwuma ye obi wo hokro timi ba me ngyai malam me pase me ma customers na obi aba na wa ma me kakra ma ka cho se me sa nipa no wo beto se me pam na free me ho a wo ha wo be ka se ma dwenye wo be ka se obi mra na me ma gibibi mama obi papa me nya da papa me na me ka kira wo enso ne sa niema no ana malam ana difo na akonfo nti nipa ne bakura no wa frɛ na aka de ha no no dada to ba ya no wa ka to so obi ho a wo ba ye me no ka se bia me ba ha wa je me telephone number me ba so fo ho ne secretary wo ha wa tworo bibia wie wo tia o consultation fee ana se no wa tworo bibia wie na difo na aka kire wo se me bo mpa ya masika mo ba money abagu musika so wo tia 5 million na wa how much transfer 1 million go phone so wa so wa bo mpa ya sika free abeto account mu jimi wajimi no oya omo yede de wa so dem se no nim tie wo dance die no otumi ka say papa me ba otumi ka say wo enche asa pa so no nya be 1000 Ghana ampa omo ya so na 1000 Ghana wo de afa 1000 Ghana na wo ka no me bi sa wo wa ga say sa na do benya 1000 Ghana e be sa na ma no ne ya dini sika be system million ne ya sa ne mo ba ma na ma no ana edudo na so wo ha layman fo na doso wo se Ghana ha de ye layman fo na doso
enti ono kura no oni oyefo no so kura onim ne din tworo enti no ye de wa million kura gusu a yes ka na aba no na anija ba na ye de ajenka ye ne sika waje wo 5 million na o ma say na 1 million ma wo say fa kwa ka wo sika ho o say papa that time no wa ya wo kwase sa ne ma wa kristofo no nkramofo ne di san kwase asem wo enti adenti na ye kasa asem wo ya menua difo a wotie me menua imam a wotie me mo mfa sa ne ma no emfa ntue ye hofo abana sa wo say ade no utimi ye osa twere wosa ono a omadwuma aseye ono mo yere nom no munya problem so tuma so die ba ana ka wo bai nan ka ni be miensa enan 27 years wa adwuma die ka wo bai an ka di pa sala no mu di adanse danse die enye bida me wallahi ne menya nkopon ame somo no me ba kwa man mo 27 years me ye madwuma malam adwuma anya se me do ana me pam anso nyaminti 27 years no inshallah nipa di ho adanse ne me dia me ye na menfo bimbe gina radio so na TV so emane dia dance ya da because that moment na wo be nipa ne be dia dance ya no na cha se wo firi wo nyankopon achi akokodi nipa achi because na cha se nipa na ya amame anya nyame o se omo ka se nyame anu nyam nyame anu nyam na dia wahi because obi wo ho a o tie me ho ye na bufu ono kra dia me ha dia o ma etie bia mama obi abedi dance ya nti na oba dabi awase nipa na nigidie kana say me ko malam no ho no nkasa nyigidie ye dai aba no obi ana yesa na yare mani ye nipa ni bi ho anyamia kasa na masa yare na bon because wo sika na what you say ni da ben na wo koda wo bo nyamedin ebo mba yeda so obi ni sika o yampa ya obebo yampa ya obebo enti da bia ya na me kase se wo si woi wo nyibia da bia ya akobo besia ana ko firi ade de obi odi ne niam firi bia no ayo da bia obompa ya se nyame mo na kwa ne nya sika no metu ya meka twi no what did they make us enti mene wo kase obi abodam mene wo kase ebia obi wo ho a aho no ana bia kokko fifiri ne to wo bubu agu ho slope men kokko ntine da bia ye din so si ne so ne sai ayetetrete ewo ho ase ne minim obekasa akoto aboa bi na nam ne minim ho a your friend be say throat cancer na what you say say amma na mo de bema sebe bema ehye omanum romance no bema no wo baba so no release gu mu a obenya minim kuro ane mema ne tape pa onto yes aba mema ne bofu ana meboa what did they make us enti no na sa no ya sa na what the malam say nkasa throat cancer bra wo no ba so na akwada ana wanya gono aya frɛ na baba so malam say bra ebi ho eye na sa no wakobo pane ase mu adwo ewo mu ana asa ba malam say nkasa wo de etu anamo na bra kwawu atibi asikafo ambanta oba mene wo kasei ewo ho a aye wo te se oh da bia akakaye obehu oba bi na se hyemu a okote kona mu din a odwine ho sa ba kasi wiase nyina ya ne dia so na ye problem malam say nkasa tu anamo ma me na bra mene wo kase prekopa wo yoba wo se na fikyire na atwa ne mensense no atwa ema no bia o se wo yesu no bia wo mensense na atwa malam say nkasa bra wontimi mu nza bia mu abra ebi so ya se fa blood na dane yam anka fa blood da obi yam anka yanka no kware kire yankramofo na asofo so for se ma bom pa yam na wo fa blood ade oba ne be wo kra te sen wo se ma bom pa ya wo fa blood na wo akikire ayi nsuo olonkai mu bi wa ya o agunu nsuo agunu na wa twantro na wa dadawo nyankopon pe na me ka se kremoni ahwiye na kristo ni ahwiye obi osom bosom na se ne ohuni nyame nne na owu nne a obekwa heaven sofo no kremoni yankwa da malam obi tikam o yesi o tie unity numbers no Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center ame wokwa atibie asikafo amantam monje telephone numbers 027 88 88 43 43
237 237 027 027 88 43 43 237 237 and 024 66 47 247 024 66 47 247 Aya Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me woko wati bi no me telephone numbers no wa wo hwe TV ni sisi ai wo screen no so a ayi aka ne say numbers no guso ofa e wo WhatsApp na nya se wo be frame video call dabi ana bi o ha man bi for wo fra me mal me nya wo mpena ofra bi o voice no na me nte wonka no munya romance no de me ka wa de phone so na be na bi o ha se wo ya ne mpena wo se nye kasa na ya nte wonka o how bi na wo de ba ye mo ka wo yo oba pa ware ye problem am oba wanya be 45 years ware de ware bi obu so koya net na besi wo koya net na ba eno sa na da bia me kase wo ba ka mo fre bibisi ehwa ehwa no wo yo ba na woni ma hwa merima hwa be ma bia odo be ko be ko wa wo be ba so woni sa mema hwa no o be ko wa aware de be se gwo mo ba be ma de wo be da pa so me no kase wo fu nkura eskure mpa ekro bia ni wo be to ama ente ye wo ma ne bebre wo ho a oni mmiri mahia so ba e wo be mahia sisi ya o twam akwane mepe no o attract yes me so wo mmiri mahia ana eno so te sa no ebi wo ho a o wo mmiri mahia no ne ni ye ana ama mmiri mahia na te akọ ne ya okra peme kwa me kra so peme adam kra so peme sebe ai asante na kra so peme wasai papa enti abasa dia oh nti nyankopɔ mesra oba we de oh wo me mantama menim de ono obetimi abompa ye nyame di mu kura no ne hwane timeteko ehwe no e wono hono timeteko afi wonam hemme fasa na menam na mmeri mapame pa sisi de be ma wano ana pam mema no afri ho bara obi afun so we nyina no a so oba still no ano na me se bra da bia me kase sabe papa uzi we se sabe gafra obi ontimi ntwa camera yi obaye da ba ha control camera obe camera yi mami ande ya wa hwe ya me de hete se ayi telescope no enti ayo mo adwuma enti ade bia me kana ye ba adwuma enti ade nyina na sabe difo se malam o se bayfo ne haw baye pa a Quran na Bible mon ka wo baye na ya de ketekete eso me ne wo kasai bayfo ha malam ana o kramoni eni kristoni o de akwa difo ku da me so nyina anya yi ya kina bere pa eno bisa wo hwe sai na wo din no sai na tie because wo don ho akwadwane ekot enti da moment no ntimi mfa nyame din enye bibiara da enti me ne wo kasai 31 December aya hwe asofo no mo ma hyehye bo we be yese nyame ya kire so nyame ya kire na ntimi nye da me se ntimi nye da opa ntimi nye awu tweko pa so wo munya vision no matter me se ntimi nye because nyame ya kire na clear no no ankasa no ba bi odi na ho adwane nti no ntimi nye because ntimi nye na gina ho sesai nyame na oti ne mu no aye low current nyame low current se nyame ne ni mu papa dum ejena dum ento no be hu ntimi ye ankasa be difo be na nti twi ne ka no hu se accident asi na nipa ewu no kase gi nipa ne be na no kase ne se difo fa me ko hospital asa na wo de na akọ enti nyame ye akire wo no anya nipa na aba waso ye o nyame na ye akire wo nyame pese wo buo nipa no enti na wa ye akire wo se wo ba de nipa no ama no ho kwan oma no ho kwan asa na nyame ye akire wo oma no ho kwan asa na nyame ye akire wo ana ontimi nye enti se wo kwa na so ye ho a jodo wo kwa hye na dom na ase enti da bia na down na se me ka asem bi wo ha na ye wo kuro bi te se Asante Roge na kuro no so nyina no omo nsom nyame ade a no omo som aye bosom na bosom na no omo som no ye wo dua kase bi wo kuro no to aye kwa ya pa sa dua kase na ye apa ya wo so na se wo koduru dua kase no ho a wo a wonji nyame ndi aye ka na se wo a wo be ye boni bia no wo duru obetwa he ana mu kan se duru ache no jiwo wudi no kware asane na ebesi ana ewo mu ana nyakopo papa bia wo 45 years ana nyakopo ndi adomacha de che ne se onye difo
papa yi sɔre ɛde na meka nyame asam ɔmo hu nyame o mo me yɛsum nyame o kyie aya meka ne metranslate efre te sɛ krambo mo na me de kɔ kristo mo na ya me kyerɛ wo te de asi no de meka wate ase mo sum nyame o sɛ akwai yɛsa so ma ne yɛs wanyɛ nipa baako kora ni n'akyi da koro de ɔda hɔ ana koro no so dua na ɔmo kɔ yi apaya wɔ so no ɔmo kɔ yi apaya wɔ so kɔsie da enti week bi ɔmo kɔ baako ana nyankopɔn ayi kyerɛkyerɛ sɛ wo nnɛ mama utumi na ansa na nkrofo ebeji wadi a ɔmbedi wachi no yi kɔbu sa adua no enti ndɛ ma hyira mama utumi kɔbu sa adua no wotumi kɔbu sa adua no sɛ kemu a yɛbɛhu no sɛ deɛ ti wo mu no ɛso sɛ ne deɛ ɔmo gyinigyi no ana ɔde tumi ama diifoɔ no diifoɔ yi sɔre ya afa ne dema enti mandi anɔpɔ ɔkɔ no ankɔkɔ start a beduru kɔsieda no deɛ no dua no da fam enti diifoɔ no asɔre afa ne dema ɔkɔ no diifoɔ no nam saa ɔkɔ kitikiti ɔyɛ akɔduru hɔ pɛ ana wahyia branche bi papa bi fɛfɛfɛfɛfɛ wohwɛ ne tiri nwi a ɛnyɛ yizi ana ɔka kyerɛ ne sɛ ɔkɔ he ɔsɛ me kɔ akɔbu dua no a yɛ ɔmo yɛ apaya wɔ so mo sɛ ɛyi na wɔ tumi ɔsɛ me tumi na ɛwɔ me mu no ɛso sene saa honhom na ɛti dua no mu no mbebu ɔsɛ o ayampa na me so wa hwɛ ma ho sɛ wobɛtumi agu na nyame na asoma me yɛ angel tieni o me yɛ angel ana nyame asoma me sɛ me mɛka nkyerɛ wo sɛ ɛnkɔbu dua no ne ɛkɔ na kwada adeɛ kyi a pagya wo kɛtɛ no wobɛho sika wɔ hɔ bebree na wo deɛ si wasɔre de adeɛ yɛ wo nyame adwuma sɛ woanho sika no de adeɛ kyi a bɛbu dua no diifoɔ yi ɛsan n'akyi baa fie diifoɔ ne baa fie no anampa ɔbɛda adeɛ kyi ɔpagya ne kɛtɛ sika sɛ buburu gyaa ɔfa sika ne wie ya ɔde si asɔre dan ya eduru te sɛ lentil sɛ ya pɛ ana mene wo kasa da koro ko pagya sika wansi de kura ni sika nasa afa kɔ yi si hɔ deɛ na ɔbɛyɛ ɔyɛ hwie nyɛ yɛnte deɛ yɛyɛ ne sɛ ana sɛ saa deɛ adwo sɛ kɔ budua no enti ɔkɔ no ana wasa kɔ sie nipa ne bi ana ɔsɛ wo kɔ he ɔkɔ nipa wɔkyɛnyi nipa foforɔ ana ɔsɛ wo kɔ he ɔsɛ me kɔ budua no ɔsɛ ei na wo first time ni ana wo second time ɔsɛ first time na me ba se me ba bebu ana mbɛhyia angel wɔ ha ana mama kwankyerɛ ma me sai machi na second time na me ba bebu enti wobɛtumi abudua ɔsɛ ai ɔsɛ wo ntemi mudua ne nnɛ ɔkyena ka ho opa bendua sɛ mama wa mbɔ dama ne na nyame asoma wo se kobudua na me angel abɛka kyerɛ wo se jai hwan asoma na wase wokɔ odi papa ayawo a hwan soma pa nyame na asoma me ka wase wokɔ nyame na asoma me nti sɛ nyankopɔn no asa ka kyerɛ me na angel deɛ sɛ angel deɛ ɔyɛ dɛn enti me ne wo kasɛ aka saa no afi ɔsɛ me bosom no na madane ma ho angel ana ma ya wo saa no nti me ka kyerɛ wo sisi wadi bosom me bosom ne sika wo yɛ berema kɔ na kɔ budua no tumi na firi mu afi difo no gyina hɔ saa wanti ma anya hwɛ ana wasan n'akyi me sɛ sɛn ana wasan n'akyi ana okɔ ofie wanti me ambudua no enti me ne wo kasɛ me donya me difo betumi ahunadeɛ na fili eso ntimi nyɛ obɛbɔ ho mpaye obɛyɛ dɛn anka nyame na ɔtini mu no ana nyame na ɔtini mu obi a nyankopɔn ɔde na fa sɛ ɔde bɛyɛ adwuma so ɔyɛ malam ana ɔyɛ difo bia no gye ofa ahaw mu kakra akɔmɛdew ne yɛ sikafoɔ no ɔno na akɔ secondary school awie ana wanyɛ sika ntoa so ana wanyɛ sɛ ɔbɛdi difoɔ enti bafoɔ difoɔ no ɛwɔ so ɔfrɛm enti mo no a ɔkɔ akɔ yiro no mpaboa akɔ so mu bibi pɛ no that time no sum aba na so sɛ yɛ han no no sɛ yɛ han no ayɛ honhom han na nyɛ nyame han enti that moment no obɛhu aka ontimi nya da na sɛ kasa be gafra me ne wo kasa yi sɛ wo di obi poka na sɛ fa na sɛ yɛfa bibia nto kyɛ nipa na bɔdua na wo ba me nkyɛn na me meka kyerɛ wo sɛ yawo na wo de ne ka yawo na bɔdua den na sɛ yesu kraka ɔsi yɛfa kaza deɛ ma kaza ana sɛ saa deɛ na kyɛ sɛ matwa kwangye wo kɔkɔpa nipa na kyɛw ana me mo na yɛnkɔ peska bi nkotua yɛ ɔka na sɛ diifoɔ no sɛ sɛ mfa sika ma ne me deɛ madane mɛyɛ ama wo ho bɛtɔ ɔboa wobɛgye sika di kwa obɛgye wo sika na di kwa wo deɛ asɛm na mebisa enti da bia na meka sɛ sɛbe wo di te sɛ wo yɛ diifoɔ bɛdi wo man so a ana wo yɛ di hene
te sɛ wodi wo man so a Solomon wodi hene a wonni Solomon nyansa na ayɛ nkwasea nya hene deɛ na bidi ono begu ase wo ya malam na wonni ɛyɛ ka sɛ Solomon nyansa na ayɛ nkwasea malam na wodi wo ya gifo na sofo na Solomon nyansa ni hɔ ayɛ kwa wo wɔ nim deɛ te wo ho fa ɛte sɛ Yusuf na wonni Yusuf nim deɛ na Joseph no ye wo mu mienu ye Yesu papa carpenter ni na wanza na ye Joseph wa nti wo Joseph wo ye wo ho fete say Joseph na wo ni Joseph si boy na ayan kwasi a ho fe nti mba ni me ho fe be ma fra me be man control me ka kire wo me su 60 to 50 years ho na wo beduru no ya ya bon na wo kwa wo dadem no that time ka wonya kokrakra wo 80 years ana ko be wo nchai he no wa pagya wo nan ayi wo pampers anka wo pe e wo nya da abusia oguso ewiase mu ne sunsun mu nsabdwumadie ya de bro na bia wo Kumawut TV na ya fara live nso wo Unity 87.7 FM ko etibia ne Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center na yedi nkomo yare bia wo bia numbers na go screen so no obetumi afre na yetumi ene wo edi nkomo yedi dwuma de yabetumi afre nchenso bia omana tum ama watumi afre wo ha bia no ofra na ama yehu na nyame anam na kwaso 27 years ni no ya dwuma obie radio station e wo bia wono a ha bia no da bi e ka ho fi se zangawe azan for no me azan for no so ka che omo se fesika beju ska no ene sandebra no o fe no so emanze bi apa advert kwa na afa na o fa no bi se o sande sei o ka so nka me no bedi nkomo ko fufuru bi pose kate no wo bi kwa wo kora o but nka wo ba yi wo ba ha ba mprenum ni nka ba na impress ya ba na nka manfo guase ha twɛn so ho nti ye ka ye nim de ye ka live on TV na hote no 27 years unya problem wo ye adwuma de na ye se nyan pa na hyira wo abusia fa numbers no wo ha bia no bomode a na frɛ ye twɛn wo ba se sia ye ba numbers no okay na mama ka sa azam no say no wo say obi wo ha okay Malam wa FM ntino mame nkono ho say Malam o ka sentino mame nkono ho Malam wa na say onto wo de obedi ansa so otwawo dabi enya sa okay bompa ya say o hawo na e hawo no Nyankopon be ma wo akopie ogididi so asa nyame ma ko bi obofo papa bi so yes asa no me abo ma o ana wa free yes na me no ka so bi e minister say we aban sika o ya Ghana sika no so ana ko pa we dia baba me abuja etwe ho ba se ya ba ye be sa to aso ya ba se ya ya wo we TV so Easter no wono ma na mete atibie aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 797 887 0245 77 18 sa wo adwuru wo pensem wei ene de sen so etia Shia Malam Muhammad ebenada 7 to 9 p.m. na wiase ni mu nsem nkomodie emfa emro ubetumi afre Malam Muhammad e was 0245 771801 0245 771801 Kumawut TV amansane yena yedimu Kumawut TV aba amansane yena yedimu Kumawut TV aba amansane yena yedimu Sini papa bena upe biasha amansane winnano baby Kumawut TV amansane yena yedimu
ayɛ na me wadeɛ bi ayɛ me kase me nia malam anaso afo kɔfo ti kase wo mbɛhɛ wa brabo mbɛhɛ wo hyɛbrem mbɛhɛ wo daakye ebi ni wiase da apart from me nya me amesom kembo bit me ka tira wo sei ɛsɛ be gafra o ɔyɛ yabo odua mbɛ dane ama yɛ wo duabo no mu different ya papa ɔsi ya papa ma ya tamfo enti ne sa solidan na esi ho no oko to collection 100 billion no bi to go ko hye asolidan ho e bright ma atanafo na dofo dia ono wa hyira kye wa ko to collection 1 billion ye nhwe atwere no ye de wo ana se obi tumi kokofa atwere yare no ye wone ma ne bi wo ho a ewa abusunya no mo na ye kase ewa abusunya ma nya se ewa abusunya no da bi atese bi a wo be ba santeman mo ana ka ma mu ha obi teme wo akola kete obadwe na ho wonte ase because se wo kokoji motia ba fia awo so wo motia na so bi bia me kase wo ya wo nim de wo benya sika to ne nsam anase sika bia ne ho to nsam anase ya dwaman ne ya ni bere mama ba ko so ya frɛ ne kwa man mu odu eastern region e kwa ba bia ya wo ho TV so easter no ono ma na mete atibi aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 797 887 0245 77 18 sa wo adwuru wo pensem wei ene de sen so etia Shia Malam Muhammad Ebenada 7 to 9 p.m. na wiase ni mu nsem nkomodie emfa emro ubetumi afre Malam Muhammad e was 0245 771801 0245 7718 Easter no ono ma na mete atibi aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 ana ebia 0200 797 887 0245 77 18 sa wo adwuru wo pensem wei ene de etsen right abusia mo akwaba emfa emra ewiasimu ene sunsumu nsam dwumadie maka che o se eye benada bia 7 to 9 ena ye die nti eya no afre unua bi na waka che ne se nyame adom nyame bofo kronkron ne pie okoma wu TV ene Unity FM a o maye te de ekoso wase na o me hu de ekoso yie pa Malam Muhammad spiritual heba senda yare bia obi anabra oba no ko school a ko ya na wasa betre fie obu madam mami bi frɛ me no waka se ne ba no o de ko tre school dem secondary school okope no wasa adwane okope no wasa adwane o se bi na ha no eno so no ene ne de o won se obi wo ho a odru school mu kra na wa yare yare bro for sa yare madam se wo de ankasa bra ana obi so wo ho a ende nyame adom president e de free SHS aba se ba ya ankada chen kwala ebe kase aban we di free SHS na ba ye no ende na me ye mu minister ende tama wo na woto akwala taade ha e hye no eto books no ho niama no ende ni nyina wo nto akwala na nim de na akwala na kire wase ma ya kire ma de na me yura free da ma kire wade wo yura free me na me yura free wo de na beba na wote ho obi de bia kremoni bia ni mo say obi a no wani mo dia pa ya kana say almi no eye Lukman ono na na ye ni mo de kase pa onimuma ano ade na ya kire ne pa na wa peke ente wo ba na school na wo ko uni mo ngoma uhunu no wo ba megina Lukman kwan so be boa wo obenya ni mo dia no ye be kire wo nyina wo be fa woni ya de ba wo woni ya de wo peso besua bosia na wura fi yo bu ha woni de wanya na zo besua kra anane de sa na me ka se sa ba na woni jahodi ade bibia wo be ye sa ye sisika wonya sika wotumi de ye bibia ya ka so oba wo de wa ware na nya nna no nko an ana so wa ware na wie no wotumi de oba na so ye bibia bi no kre enti de hia na sa akwala no ko school ni mo ngoma ana ebia me no ka se ebia o makoye mojafra muka ne se blood covenant aha o makoye mojafra
malam se wo de ankasa to anamo na bra okay obi so wo ho so amene wo kasa yi o se malam no kwar ne nyame anim ma wo akwala 5 years ni 10 years akwala ne nante da afede ye so ye nsuo ba malam se ankasa fa na bra na no so nsuo sa malam se fa na bra malam ye frɛ BBC Gini ne na Christopher friend say Holy Spirit ana me huta na me kan eno ewa awo baba so ana wo babere ma so e ba se ya gidigidi ana ebi wo ba okotena se din ana wo ohu oba bi akora na watwe ne ho afiri ne ho ana wo oba be ma ba so be ware na ompene malam se wo de ofa no bra kwa atibie asikafo amanta obi so wo ho so se malam me de no kwar ne nyame anem me kurna bre so many years me kunu ware me nka so ware na me kunu ware ye omuame o tweme na bo afa de be same ho o be jame ya wo same ho jame ko na wo same ho enso nka ya kom shene Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka say oni pa bia ye be ka se borno na wontimi mmoro no monnante wontimi nante nduru no tenten nduru no wo ye de ho bosa nipa no enti so ba ye wona na bere abeduru ba bia wo nkwala enne de wai wadwe so ba na wo mpe no malam se bra because eno no asi ewe ye koram ya wo ba adia ne ye ka na se aye ye ka bibese besamlai besamlai no wo se me bakasa ana me bomba me se bismillahir rahmanir rahim besamlai no ye nkramofo ne bi wo ha obeka se enka na ye no ye ka ne yetirim okay eno dabi besamlai no me ne wo kasa yi no na ye wo papa bi a waware na yere na na yere ne ye kramoni Islam ana papa ne onye kramoni na na yere ne edi ade besi ho pa o se bismillah o tenasia bismillah o sharia bismillah bibio ba ne beye bia bismillah o sansu anoma bismillah o de ne kunu dia ne kosi wa bismillah o kofa ne o didibi o kofa ne ma na bismillah ne kunu ibu afu dia bismillah na bu afu sa fe de dakro bema no owo gold bi wo ho nti ofa apo bi se opeso ojai oba no opeso ojai oba no nti no kwan me no befa so wo ware oba no opeso ojai na je wonya nyina so na waja no nti ofa na gold no te say eso ana bapa na edi na wo ho ana de ma na yere na se je ade we kosie biribia meka che osimi hia no fama de ye den emame ampa oba na ejitu mu oba na eba gye no se bismillah na waje ode kwato ho no bismillah ana ode to ho enti oba na to ho wie ye no ana ewo mu a bemma ya fa adwen afa kire kofa gold no ade akwato atwene pom se be yo kaso oba na mfamra oba na ntimi anya na ya oba gina so ayedan aja no enti ode gold no ko ja pom pe no nyame mpa bone nsuomunam na mene gold no nsuomunam so mene gold no tie ni ye pa nsuomunam mene gold no na aye papa no kire na yere se oh ende de ye bedidi na me pese wo de salmos wo de nsuomunam ye fresh ana odi sika ema na yere no odi ema na ose bismillah na ogiye enti oba no so koduru dwam okoto ja no okoto ne ma sa da no nam na omukoyi nsuomu nyina no hwa nwosamu ya to nam no nyina ma na koka nam muape ene da ho fuwan ene da ho fresh ana oba ne so otoni nyina oba no to ya se be ma na de gold no koto twene pum no sanso mu nam na mene aye gold no oba na fa nam yi ba fi a ode to ode se kaye betwa no ase akosi boaso okoyi ya ohwe ya gold no ene hye aboa ne yam ohwe ya no kunu di na go enya gold ya me kunu ka se memfanto we no ni okay ofa ya na ochekere ya de mu wan kohwe de da hompo ona oso bismillah na ode to ho enti waye dua no onni kunu didi awie afi na be ma na se okay so ya na se kofa me gold na bra oba no sore ya wakofa gold no ade ababe ma ne bie mu a na gold ewahi he mame wo bismillah no wonyame no nne mesom no na me metamu gold yi ko totwene pom na ye me ngwa gold ne ye den wa ha ana o se na me fresh na wo se me nkoto no ana me pae ne yam na me nya gold no enti se wo ginyame di esom wo nyame yie emfa ho ne di atamfo ne bese shafa ho emfa ho se wade na mo face ya jafri wo nsem inshallah nyakopon me di wade ba ma back
wow me na me ka kire wo de be ma ba wo sabe kana ba bi asi be fie na ni ero nga inshallah malam se bra nyamenti o se ni mudia me manfo ni bintiamo ne yira malam so se wonya yira ba so da to na mo na bra one thing so wona onye sika kakra wakonya concession bi kwaje asase no wakonya prospect na gold no kakra wo afi de o ba so de ne wonya be gusu betu gold no a onsro gold no ganam uyi to gold da bia me kase wiase nyina akomshafo mo ba asase so bia nyina no eso no bia ne djuma obedi wiase nyina obia nyame di sika ma na nkasa so onye sika ni wo wiase bi ni ho a ya ka wiase sika nyina bom kanya endu ne sika no 5% eye garuna no pe ne yesika ni kasia pa bi ni wiase nyame ankasa na di sika ma no entende na ni birinti na masika na bo no enne ne sika ne bi na ye gold no se me kase me kire mu ho asam no wa ente gold e mem form ya so eye spirit gold nya spirit nyame na ma ne mem form ente se wonni mu a okofa spirit burnsama kwan a ye bekum nwan o bekum nantwie o be yese gold na obanya sika na obanya wontimi mfa nya hwe obetima nya gold na wo ba yare obenya gold na asam asi o haw malam se brana me kire wo garu na kwan me sramfiri garu na ho nsramfiri Moses ho na nyakopo ma gold na nyina babia wo no na wanya me ne wo kasai me sai ya ai me ka asam we te se ebia me kramomu me sai de ko te se Kristo mu yewo omo ano mo ko ebia te se Bible school omo sua ade ase Bible school omo sua Bible school no edruba bia ya se omo ba ye exams exams no omo ba ye no dakoro ama mo ba ye ni nyina mo ye exams no aka ni patre na aka no ana ya se ana se ni patre no omo ya sa tam so phone ni ho na wakati omo ye ya nkrofo ye ma ente tam omo ba no asamu a we no makaya na say we no beduru ya pa beduru na start time na ye omo twira exam na wi omba no mo kire teacher ne say papa ye ba no nsu mu na ye nsu toye amadua kase busi kwae no eniti na ya ntemi amba fe ya na ya twetwa wi a ya ba beduru oso okay owie ye no wonim osemo ntena sentwa mo twen no owie ye ana osemo ye mo exams me dem me ye mo wo wuradan we mu owura mu na otu no mo we so wuradan we mu owura mu na otu no mo me wuradan we na metu no mo woni me do ye oloke o mu nyana nto owura we ho a wa kire na say me pese me hunu ba bia dua no ebutoye ene time ebuye ene area kran so no so start jam gum me pese me hu ano say as Bible school ya mo bai se wantimi andi no kware ama wo ho wontimi nkodi no kware e wabonte ema asafo enti me kire mo enti se ye no kware amonka se munim se ntro na mudi kire me amonka na se munim se ye no kware wonim se no kware ya exams we ye ya we akoye na 6:30 na keso si muntam we so ba ya ono abaye na 9:30 we so ba ya wa abaye na 10:30 so wuro bi a ho phone so ni ho a wo be frɛ obi yes nti ode beto ho no ana o se nti hwan ana exam se we o pass ye na ka se de si ye no mo ye torofo mo nka no kware nti enam eno so e ma na twe o ma so enti nda me ne wo kasei se eduru baabi na obi o so ye imam yere ana na yimi obi so ye sofo ana sofo maame ana elder na se bia timuda no duro na sabi gafra antro na ndada ne de ma ye nye na ye fra wo yere se ye na exams ye fra wo ankasa ana wo elder se ye na exams na ye exams na ye deba na nya pa mo so mo nyame ana na kese munni no kware ma mo ho nto obi ani mutama wo de kwa asore obi ani mutama wo de bompa ye obi ani mo dakora ye de ya asore enti ne ye woni ma bebre ya na me betena ha meka se wo yoba ana wo ye berima dinu kware ma wo yere oba dinu kware ma wo kuno na nwa omo nware no so na omo nwaye dinu kware ma wo ba wo nya ware wi dia dinu kware ma wo na dinu kware ma wo kan yes ana me ka kira wo so hwe na ye wo koran no na ye wo papa bi wo ho a
na papa no o sika na ne tirimu ya den o ye nipa bonefo ande ye kase ebi obi a ye betumi aka yan wu ama yankwa ama ye betumi aka se faro de kwanya no fa so enye enti me no kase sa nipa bonefo no na akwa bi ko ware ne ba o ware ne ba ne wie ye no ana o se maame me pese wudi ne kware maame o ware ne ba ne wie ye no ana ho kire ba ne be ma ne ye so otu kwan akwa kodi pa ana o kire ne yere na se ne yere ne di no kware ma no ono so be di no kware ayadan ama ne yere enti se sa na tie de a o kwa kodi pa oba ne hwe no wantu kwan anko ba bia be ma no koye 3 weeks time ana ya di bofo aba ba kire ne yere na se wo papa yare serious na yase ya mefa wo mara afi mami adwe no kuna yere ho no kobo ya komshene Muhammad sallallahu alaihi wasallam amane sei ne sei na no kuni kwa na sei na okai o se wo kuno ma o se an o se nko ewo ho na ye baka che na se wo papa no wewu ye say yibofo baye okobo ya komshene amane o se nko wo kuno ma ye say ye be ye di ni 3 days ya yibofo wa muwa ye di ni na watwe ye yibofo wa nko ye di ni 40 days aye na ye no ye koya ye bebo na amane osakobo ye komshene amane wa nko hwe obi yare ne wawu ni yesie no ni ye 3 days 1 week 40 days wa nko me bisa we se Christopher ene nkrambofo a yetie yesisi e hwan na bepene enso ye komsheni ka kire ne se enko tie wukuna asam enti wo ho ansa na nukunu ne baaye a ansa na ye komsheni ai owie ya no so omo okọ obedu ne yiri ne bu afu wonti papa yare manko owu ya manko ye 3 days manko 7 days manko 40 days manko ano se nyabotre maba medisika ba ye beko ye kwa de na me kwa ye o se nyabotre enti okwa so mo kwa kra ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo kra na wi asa na mo akọ enti okwa duru ya pa ne ye komsheni Muhammad o sreye ano se wow mame asutia wutie wukuna samunti no wunti obi abedwene ho se wo papa wakwadwam nso asutia wutie wukuna ntino ono anadwene oso daye no yeyi ne papa no home no ye de akwakọ sen heaven mframa na ebo ne papa home ne so na mi bi se wo hwe se sutie ben anka menu kase papa anka wonu ya ba wa ma wo betu ka yi sisi akwasasa ne niama ade wo ware no wa mbeto no ana memwa kremoni na wo sa afono ana obeka kristo ni na beka sa afono nso mi kase ono obeto fo ama me onya ya anka obeto fo ade ama me menu wo kase enen kremofo se obi wu a ye 40 days aye ayanya twum ni ye furu enti na okache wo se enye 40 days aye do padi because the entia ya kom sheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ne breso so no na suafo eti ho on na suafo na ti ho no ana papa bi onye confirm he me ka kira wo se obi onye confirm pa senya daka no bebo a confirm on to ko hwe wo fie ene ya fa che utrem confirm on to ko hwe wo fie enti akwa ne nye confirm enti ne ya kom sheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam omo kwa ne so budan bi wo akire pa enti na kwa no confirm no hono no makole to koshia enti omo to koshia na papa ne betwam wo hoda bia na wase ne wakosesa koshia no da kro de wa betwam ekono ana yakom hyeni ne nasuafo ne te ho a omo didi o twam ekopa sama yakom hyeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ya na say akwa we okoi o mabiam ozeze na la sa no de kwano na kyeso ko be kwaku wu aka ho ampa on na suafo ne didi sa mote ho ebo nkomo efiri 1 hour 2 hours e komo wo ho mahu se papa na sa asisa kosua na wo ba o be se na wan kan kire ya sa kwa we ko mabiem ono so ke se sa dia on na e ba na e ya no kware mo ma kwa we entra so mo nipa mi no mo nko kosu ba bi o ko sisa kosua no wi se den na wo ho omukoduru ba bi osesa kosua no ne premiere kasia pa ana dako ba bi osesa kosua na wo ai masa ye fra bibi se masa ko se enua anaka aha masa ehyenanum
ana mo baba kacha ye ya hupemne kasia obsese hono obisa aga na se wo kwa no de na siye o se nda nwanwa sam na me kwa no metokoko eto masa miensa ana me se kwan na ware me nam no se akom de me ha na ma yedan na ma yibie di ejafe o kwa no o akakakro ya duro ohun akwala bi akwala ni so we obisa akwala no omua na sam oye bibi omua no wa oyi ko se ne ba ko de sha akwala na nsa oje ko se no so astel akwala ne gusi so o sa yi masa oye kana masa ba ko akwala ne so obi no sa yi masa ba ko se ne nsa benkum sel akwala ne gusi so aka masa ba ko no koko wa na akwala ne so wa no yi masa ne ba ko e de sha akwala na no nto de she na no mu ana akwala na kana no tum ano se adoye we awaye ni nti wo wona num ana wo de masa ne yedan e hye ya no enti no mu ko ho ya masa ne hye wo wona num enti me ka kire wo se wona wo tie me no enna obi ka kire wo se wo koya adoye a ana wo obi sere wade wo se wo ma obi ade enti na ma ne ye wade yese wo nam kra no sere ne se ye sa malamfo na kristofo no a wo sa gidie ne ye nya atwom ye furu anya nyame na ye som adie bia wo be ye bia no nipa ne we watamfo no obesere bibi kra wo ho a fama ne nyame nti wallahi se wo de ma ne nyame nti a nyame nti ontime nya wo hwe da enna me ne wo kasenti se wona bronsam wo tataawo egu ani mase no de openti no wo ba bompa ye nyankopon de masa ne ba ko be ma no e de ba ko ma ne de ba ko hyene no mu na kya so o wesa no o wesa ma na nsa na wo ho atɔ Sunsum we are seeing Sunsum Jumadi. I the brother Bia Mala Muhammad Spiritual Herbal Center. Yaria Bia how Bia no Bomadia na Ebra Unyame Benam na Kwaso na what me asa Eddie Amama Kacho. Me say 27 years no Jumano. On pardons the me call Malam ho and net TV so nanki twem for the oh kai and was say oh banswa and 5 minutes and 10 minutes ba dem wo ba ho he says ka be so botum sa wo ba o say o dis kan so botum so fu bia ka so ba bo ho doctor bia ka so ba bo ho a they are no ye ne say onyahu say 5 minutes kwa na ba ye dia e ba 5 minutes bra onyahu yare no a e ya da no tu charge 5 minutes Papa for buy now on 5 minutes. Na dem make say sebe e kwa kwesi ye heba doctors yi nyina so. Obi ye heba doctor obi timi kase meyam. Wo so ba nema me de be ma wono e be ye 10 million. Oh that down. Enye no kware. E wo se nipa na ba na wo check hwese. Kwan be na wo se wo de fa so. Adru ne bi wo kura wo betima dia ma nipa na wasa wa kondom na wasa yare. Apart from dura wo ton wo drugstore na obe fe drugstore wura say apala ne boy ya say me ba beto mojadro mo frɛ ade say apeta me wa na mo ka na say mojadro bi apeta ebia wonim say ye mojadro me ka koto say ebia nipa na betu ba say ye ne ne ye susum mi na ha no ebia ne papa bi akoye bribi nti na mane kuti akwala no wa ma wo be ye ne wo no be ra ka se fasika se bra obi ho se mala me ye business me discussion mo na ku mala se ensuro wo de bra na me kire wo nyame akwan obi ade ntrato bi so twa na ho bi enye yo oh mala se ensuro ya twa ntro ahye wo to se asade be dia aya asase nko ade mala se ne oboa ha se ye no kware paase wato asase no ha wonim se asase no wato no kware mu atua kai ama o papers en na yese dabi ayi odisia ana abante ye de ma no se ye de besi asoro dan ameni asam ye de besi ahimfi ameni asam ye de besi hospital ameni asam kremofo asoro dan ameni asam na ye se ye de mo obi ama nipa na si dan yatenam ana oboa anya dwuma me semi na me ka kire odi ade wono no odi anya de akomde no ana babi disia na ye babi akoa aboa kotoko so bibia ntimi no ne kasere nti ye chene to odi ababɔ ne yam ama ne timi no awusia babi a maratum da ya bone stroke or how 668461 0202668461 0202668462 o fra e pa cho ma TV volume nko form ma TV volume no TV dia no
ma ne nkɔfɔ mpa anaasɛ twe ho firi ho na etie wo ho ɛwɔ phone no do bɛka bia no yɛbɛte wo ha wi wotie firi bia no he firi bia no aha Kumawo TV also live on Unity FM mala makache no ba ko pɛ ɛwɔ man Ghana nyinaa Kwawu atibie esikafo amantem Kwawu atibie esikafo amantem ana obi nso wɔ hɔ nso a ɔbɛfrɛ me malam wo yɛ deni ayabusuya na me de adwuma wede me hawo ayabusuya na de adwuma enye wo sawo na me se fabra na me moawo eno ne hia ana nya se e bia mame ha se malam ne japade be na owo malam ntesa wo de abra inshallah da bia me kasa nya nyame me ya hwan enye nyame a wo fie sisi a wuti anka wo ya hwan na kwasho mamusa be ha me mo asofofo no ne malam fo bu ha wo se me wo konkron bia nti ono ne fie ni wo ha ba bi wo ntimi ngura ho na yere kwa ntimi ngura ho ana anya bosom na wakwaje aya bosom na wakwaje aya honhom bone honhom fi me ne wo kasai ana me kasai ya we bi no kura wo ho kura na omo ankasa no omo akwaje bosom etese ayi wo ho so kudura hemfie bi wo ho a omo fre bebi se ehye ya se bro sambo wo se dan waje aya oto osemo to snap mon ka de mmeka mo fanhim no de ahumo panyan Madam, I'm for course. Hello, good evening. Hello. Good evening. Good evening, sir. Good evening, free. Free, say, so. Asanya so say. Any yenti on your ring. You made a never one here. Now, Malam cannot, and then they do harm and then they are doing because we will be a 2 minutes time. By 2 minutes time, you know. And no chance, no chance, Secretary, to be ever and then difficult if you need some. I just say, we are not you may be answer. Or no actual idea. Malam had a great army, say by Diana or Kayana. Okay. Now, so now, so for now, by no one, of course, I have to follow a share of what you know. Omoba, nobody has an amount for Shikana, the amount of the short yes here. Okay. It's Malam, Najina di Kakre, be why I am a Decca, no baby or what. I'm a name Helen and Yay. So, would be small, be say. Okutesika, the man or homeland as an minister, Miss Mexica, the bro. Please, you have to make a woman, Miss Mexica, the bro, or better, and more young. No man of brass. And the idea a one touch, and then look care. Okay. Okay. Yana said the info any panel does so. Hello, Bani Majo. Hello, good evening. I'm maintaining. Hello. 0202668461 668462. Ofra now my TV will not conform. Na etumi ate wonka 0202668461 668462. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Hello. Ebacho ya peke o ye ni nkomo de ya free. Yo, Pacho Vidini Opega, Simaka Kumasa Numeri. Otega minti wa nyumre hane. Yo, Yedi Kamebo Mala Mohammed Abaso. I'm saying, oh, okay. You Aduma Pa, or ye, a Mako, my, and all my Ghana. Now, Malam, what can it be them all you pa? You won't go for how, but touch this one. Almost for 200, about 1,000. For 100 Ghana, about 50,000. Then that go for no more. And when you know, I am tro, I am dada. Some crofon and so over. So, Sandy Panibaha. Ombra no me yisa sikana say abade ya no kwaria me so ombra mema na airtime ewo Kumawo TV hakwa mema me de airtime na be ma no me betua on ka so ya manipa no. Hello. Okay. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Evening. Good evening, free. Obi Accra. Accra, yenti we. Me Malam I taba Accra. Kasa Malam tio. Malam. Yes. Hello, Malam. Kasa meet you. I have person who me TV ne so on. Me am in here kasa.
Mala wakwala ukita kubesuma ho. Ose. Wakwala ukita ukubesuma ho. Hey. Mahu. Nai. Mala mbato bibia mokore. Boko. Akra te say. Na mala mbato hoyo. Okay. Hello, good evening. Well, you know, so good evening. Okay. 0202668461. If you want to what's that? Hijack Alliance, no, you need to be pa. And there's an you need to be more singing as I'm head hijack Alliance, no. Because yes, possibly more. Hello, good evening. Hello, evening. Good evening, you are free. If I'm a cook, Mr. Bokumin, free co at wow. The Madam Mohammed and Bonabazo. Na Nima Odi, and Oyo Hati, Nima Pau. Wow. Na mechanism in Papa. Because Nata is our man be a million so. Okay, wait there. And I'm there and kind of air. Okay. Opoku Onosuwa TV. Okay, Bokusuwa TV. Hello, good evening. Well, you know, so good evening. So Buhani Asumano. I'm from Papa. So forget to have one. Near small. Hello, good evening. Hello. What do you have free? I shall live in my 50 man. I know you. I shall person be some alarm Simbi. Koso too. 21st night we call so emotion and come say and me see no imagine me mash about the person some alarm say let me abba mala bi amame. Okay. Ya jo ori mo ma ko say. Okay, what's that? No nyama ko sibe. Memo ina no. Woni mo nyama ya je. Ana wani ama. Okay, hello, good evening. Good evening. Odi e be free. My mama TV phone no from kra. TV no from you. Hello. Good evening. Good evening. Man, you are so good TV no so. We can't. Oh, Muko's got me a breba. My viewers see you. Hello, good evening. My TV on them form. Hello. If I don't munyin free so, the obey say be a munyin free so. On my TV on them form. Na TV Anton. Good evening. I'm here to Boko. They are free. Obuasi, enti o ene. Sika krum. Lukachu. Sisubio. Jibi sika na eyo. Abajo baby o Anton kan yi. Hello, yetio. Mbese bi sama la Omo mo ya da TV so yisika. Eya na enye. And ya ntro, anya se eya na nya ya ntro. Ya de time ya ma omo so bomra. So omo so mu yisika pa bomra. Amomra. Ya za be wura sa de no omo ye no. Paper so mo da tetata home this kan ya za be wuram. Ya tetiri nyina na de a kire camera. Ya de eta na mo me yisika bi enwe. Ai, so do so de no di pa so yisika no. Omra ya ntro kra. Eta de be ma omo yisika bi enwe. Ya dada. Omo bu mu go so pa o Ghana ha. Yanasi ne yefo achi. Hello, good evening. Hello. 0202668461 0202668462. Obamo abejo so mara no bi ka se ya gina ne munyam so bi na ka che. Sofo na ka se ya gina ne munyam. Wo mo sensam bi ameka bia na aya na mepe wo ka sa mo na wonya insisudua aya na eye. Sofo na timi ahun se yaji won munyam de na otimi yeye wo hu no ntimi ye sofo na abosom na eba na oye ento nyame din odi ahata so ntino ade no obehu ntimi nye anya bi no anya sa wo se nipa na yaji na munyam mativo no nko form hello good evening
hello semo say the make ave what the make na de na make na manuasi wo hunu wo ntimi anye wo ka kire na aye dan wo ka kire na aye dan enne media so yesosofo we o say ai we bewu na de bon ho asafo hene anya sabe ahaye mfidie so ekwan ho ahaye kwan ho masa eduru ba bia da bia me kasa wo say imams ena asofo ankasa eyi o mo na isi ho na da bia asofo akritofo na yo mo ho say etua nipa obi mu de etua duam o mo ho de etua nipa mu onkwati asema adifo no di ena malafo ni etie ana besa ebinimu di onkwati asema adifo no mu binimu di ene onkwati asema malafo no binimu di ye nka ho asam enso mia bi bisi ho kan mo so mo boys no nyina no aye onkwati asema ma ho mo so mo boys no mo boys no papa nyame de osun nyame osun onde amala fona edifo ne bia mo ho bresa wala mo mpeke ko we hello good evening hello good evening hello good evening good evening good evening Sashi etio aha me pese me bisa malam ko hello etio kasa pese me bisa se oma o ka sembi se ucha uya dia na ucha no oyesi bima enne bonni ana okay ebe you ano chanadie eye nyame di hunti wakoma mu de che no o nyame mu aha wo mu se yase obi timi che obi ade no wa sign live obi wo ho a wode ade na ema nipa no na agensa ade we kura me de ma ne kura kwai obe ha aba mi ne be my credit we have my credit sir hello good evening hello good evening good evening good evening free good evening ya je so de be free Apa ni yato kan e be o free hello ayi amontie radio no TV no phone no so no odi e be free bi o tie no ho e wo TV no mu ya na e ha adwen pa wo free TV so a anka me de be ka yare ne TV so a na me kasa mpa so mo mfrem serewa ya entie wo ho e wo TV no mu enye wa je se de opeza kan bi ya opeza wo te wo kan hello no what hello enye ne sa wada roma nti wo fra ti wo phone no be kan bi ya no obi a wo he bi ya no na otie no e be to nka madam mse sa asem na kan ye no chirim kakra o mo se aye o se yaje obi anu manyam sofo atimi ahu wantimi aye o be de na waye anye nyame na o de ya adwuma nso de nyame no ahata na ho okay nti de bia no niam nkoyie se me no wo kasei obi betimi akokonfo ho na so ko difo ho ba bia difo konya difo no de be fa so no otimi wo se konfo no ho kra ye adenti na wo se ba na sa enamo yanka mame si hoyi anka mame sora hanka se sebe tiefo mo fanchame konfo ya kwasia na mo hwa kristofo ai malam omo de kwasia se bosom na omosom na so kokane nko gesi kristo ne hwe enene de ohunu se ye ono no kwanam enyina so de si eso yenyina ye ka nyamesamo ahwe ye ka so bi a wo kase wo be ka no kro ye tofo ana difo no nyamesamo ye no hote se atache da mame mfa we na so on de amane TV no na akofo mo hello good evening hello good evening good evening free medical science and free educo be kwapem ba do free educo me kwapem okay kwapem educo yenti o hene mala majumapa nene mapa mala meyo so ni be ta adunia yenya tan mi diewe a akabe bo an papa so ye kan bible na nene do no ma ye mu pe tan no ma no e be tumi dina ti da bontai nke da mala ma papa semu a order ri bia tre eyi dream okay enya po kamo papa no mapa moyo amen era se ibrahim madam another issue you say o kan say adeche no ho no chirim kakra ade bia wo be che bia na che ne nyaminti me de ma wo nyaminti ana nyaminti ade bia wo de ye bia na ye mbo bia mane
adie biara enti na mama ka se obi e Kristo ni kramoni okocha ade a na wa frɛ media ene ne ase me kocha nyanka asɔre kocha ade me kocha ade ne nyanka ne wo che ne nipa nti anye nipa nyamenti adie bia wo che bia no se me ma wo ade na me apart from wo na wo so ko ka kire obi na se me bia ma no ka kire obi se me ma che wo we a enye nyamenti nhyira ni enye nyamenti enti ade na wo ko ma nipa no dia asɔre no afia so ko children sum no afa media ni akoko enye wallahi sofu an kasa nim se enye o me fa call away. Hello, good evening. Hello. Okay. Hello. Hello, good evening. So they make a dia me no me donya. Okay. Hello, good evening. Imam nim se dia make ya no kwa. Hello. Ori ya free. Pastor Dindi administration Akuapem. Pastor. Mano so aka na yinti o. Pastor. Pastor Dindi sama system. Me obere na. Fa phone no be wa no na kasa yi. Mane mfa no aka. Hello, Pastor Misi. Yeti o pa. Pastor sama alam se. So we do over now na sisa wale a wako de le so na de awale so we just ya fi akwa akwa to ma get aware oso ohu meni ma no ma e kaka e ni che ban ni e de sa adu ne pa njo akwara foforo ho okay mama fa we memo yina no wa ko wara foforo ohu won mo kaka. Hello, good evening. Good evening. Good evening, free. But I'm Laura Upper West. Nora. Okay. Laura. Intio. Me kache malang se me dana sitane jumapa oye. Me se. Yetio. Me damala masini jumapa oye. If you say the like Okamba or Kanu who are not understanding their scripture or the assembly at the community or the assembly. And by being the year Ahumato, like Kapa. Okay. That's a child Laura Funa, Ethiopia. Last call away. Hello, good evening. Hello. Okay. So channel so say Malam e wo kwaw atibie Ghana no baby and we ka so Malam no batena kuma TV no I would see that TV no wa ba nkokọ ana so wa ba joso a oboa we ni baby a ka ko watibie eho e no ya adwuma 27 years awo papa wo numbers ni bio omo tie radio no o me the numbers na be ma omo na bere ne nti aka me timi bobo o se bi ene na ma me bi ka se ni kunu na toto ne ma ne boy one boy e wo ho wa toto ne ma akodi list ma ne se ohunu na ne ma kakai en na me ka se woni mmemma ha sa ne ma no enya firi wo ho pa na wani mo no bonsam anya wo mu kwaya no no enti wo yo ba je wonya mmemma ha wo ye berima so age wonya mma ha anya so ba timi to list be matimi to list nyina so be ware oba dan beduru no ebi ho kwa yo fro no yo chena nde oba na so me ware na jo asesa ebi so wo ho a oba no be ma na to ne ma nyina agba o chena no oba ma na se me mpeni bi malam se wo de bra malam fo na di fo akonfo se we na ye na wo akotwese kan malam se wo de inshallah wo ne se wo ye nipa uji nyamedi ena nyame nipa bia no brosamba so wa he nti bibia wo so udi ne sunkunim na papa de ya me hwe TV a mitimi tenase na me su na me rako asore pa ya fre ye ho se Kristofo ana gidini ana fre ya fre se nyame nipa ti TV so say ma bompa ya mawe de ono ya na wanya accident wawu enti se konfo kokum nipa konfo ye nipa bone ana difo ne kunkum nipa na konfo so koku nipa mebisa ye nyin anka menya ya anka mama kola ba ko penwuram why na ya papa why ana ya papa Yesu na bekum nipa na chasanka Yesu ya bronsam enso Yesu onya bronsam da biara da onya bi da
enti ɔsɛ yɛ kɛmɔ mpa mpokora mpa me yatam ɛma yatamfo ɛnna me ne wo kasɛi papa ɔtamfo ɔso yɛ den asɛ da Islam ɔma ɔyɛ salawi a na ɔma wo nsa so kyerɛ Nyankopɔn mpa yɛ wo bɛbɔ no sɛ ɛnɛ Nyankopɔn wo na ɔma meti aseɛ sɛ wo bɛpɛni ne borɔnsam a wodi kan soma na asase so dwumadie wo di nie wo ma na kwan a ɔteme sɛe nipa okum nipa ogu nipa nim ase wo ma na kwan a obetimi akumi Nyankopɔn de bɛ na wo bɛpɛni borɔnsam so ɛbɛba me so bia no Nyankopɔn yifiri me so Nyankopɔn wo se dwaman nye dwaman ma bobi wo ma me kwan papa ma tra kwan pa no so akɔfa kwan bɔne ɛyɛ dwaman kwan Nyankopɔn mesrɛw yimi firi dwaman kɔ mmane ne so na fa me kosi kwantene ne so Nyankopɔn nipa bɔnefo biara o gye ne ho mo bɔne opem owuo yareɛ ɛna ɔhaw no Nyankopɔn mesrɛw yimi sesana adwen Nyankopɔn sesana adwen sɛ Nyankopɔn sesa nipa bɔnefo na adwen na adwen yɛ sesa Nyankopɔn ne bɛma ne punishment ɛnyɛ wo enti me se yareɛ ɔhaw wodi abra metam no aso awie ma memfa telephone number na ntugya na mesɔre Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibia sikafo amantem me telephone number senene aya 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 aya Malam Muhammad Spiritual Center me wo kwa TV me telephone number no na me chia adwumayefo nyina eno atiefo nyinara mano na me de kasa ye de ankoyia mo bia no me srew me ye nipa te se wo afacha me na twi kasa na nya me kasa na yese de otwa asa no onim se na chi achia enti me srew obi biara yesa kronkron o se mewrade o se hwenyami adwuma na wo de aye nkoso o se happy day enti me chia obi bia akristofo asofo no o se kronkron na wagye so mewrade o se hwenyami adwuma na wo de aye nkoso na nya se hwenyami adwuma wo motom right enti me chia obi bia assalamu alaikum na yeso wa alaikum salam rahmatullah wa ta'ala barakatuh me chia me yere ane won so wo yere ane adwuma yafo yo mo wa o dinde me nim me firi ho a ma chia me nkwala sule ene aye makwala bako nkuraduro ene ye wo gro ho na wo yo ba wo wo kura na wo bua sa ane wo bua right Malam Muhammad ana hotel ka so ayuba wotie me ana assemblyman or friend yeah assemblyman honorable ene aye opoku atibifo nyina ko nyina tobia yede mi abra ana kire mo da me de adwuma no aye me me da kwasieda edwada ebenada okuada ana ya wada efiada de fieda wo la ke na betom ya me because nipa na wo homeda nyame ne homeda okay nipa na wo homeda nyame ne homeda enti se oba fiada no edwada kwasiada edwuma na fiada de ehun se ye krawufo de ba kosom ndi sa ta be de kosom no de oba ebia na ye ntimi na emum ubeduru ntem anso oba after say ya pon de a yan be na ko aso na otimi ene di enkomo ahwo kama ebia Ghana bia no kwawu atibie eskafo amantem eho na Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center ye wonyame ya adom na adom ye ya na otwe se ne no nso kopom no nkron e be se hia kosafide ya so na yesan ene wo adi nkomo onyame nhiraw onka ho no mo asomdue yakra Debi ayana me wadi bi ayana me kase mini malam anasofo kofo ti kase wo mbehwe wa brabo mbehwe wo hyebem mbehwe wo dachi e bi ni wi ase da apart from me nyame ya me som dem bo bit me ka tira wo say e se be gafra o yabo odua mbe dani ama ya wo dua bo no mo different ya papa o se ya papa ma ya tamfo enti ne sa solid dan na esi ho no o to collection 100 billion no bi to bob ko sha solid dan ho e bright ma atnatamfo na lofo dia ono wa shira chen wa to collection 1 billion ye nhwe atwere no ye de wo ana se obi tumi ko fa atwere yare no ye wo ne ma ne bi